Mayensa ko yɛkyi ne yɛnkɔhwɛ sɛ ebi asabre nana Agyenim Boateng ebere bi a atwam na wodi ne dwuma ɛwɔ PBC ɛnkyɛ kwa ɔdi na dwuma die nyina no ɛba wiye yɛhwɛ sɛ sabre ebi ahoma no bɛtɔm di amaya nana awurade asomdwe nka wo sa wotem nka sudwe nka so papa na pom te sɛn nyame adom ne mpaebo yɛre nyame ase papa nana wadaro ma awia die nkɔmɔ no yɛ tietia yɛ busa sɛ sɛdeɛ kokobɔdo mpanifo ɛka sɛ ɛnya deɛ sɛ ɔmo adwempo bia sɛ PBC ɔmbɛgu no ɛnam sɛdeɛ amanfo bi si kan nsɛm ne sɛdeɛ situation si tie wɔ hɔ no yɛpɛ sɛ ehunu sɛ ɛbra na wo wɔ hɔ no na ɛho nkɔmɔ na nkasa ne te sɛn ansa na wobɛfiri hɔ no no medawase no watiefo no ahwɛfo asɛm ne deɛ ɛte sɛ meka no baabi biara no sɛ bia kunka madwuma pɔn afiri hɔ nti nka nyɛ nkɔmɔ a ɛyɛ masɛ na deɛ kɔbaa ne sɛ abranteɛ bi a ɔsɛ ɛhwɛ sɛ blower ɛna ɔno wɔka sɛ ɛberɛ a meme firi hɔ 2016-17 megyaa company ne market share 30.8 another 31%. And so wɔhwɛ sɛ yɛgya ma a wɔ mu no kwaa na ɛkɔ fam ama sɛ sɛ yɛbaaba bɛdu single digit 8%. Ɛti wɔn anyɛ ho biribi anya a ɛbɛha adwene ama adwuma no ama workers yɛkɔbɔ president amaneɛ ɛna ɔmo yi aberanteɛ no adi ɔmo yi no adi no ɛna ma a ɛdi so a saa video no aba ɛno mu ne yɛkɔfra ma yɛbisa PBC foɔ mu da so wɔ sɛsɛ ne sɛ asɛm a yɛtie ni a ɔmo kɔ bio ma no asɛm ɔmo ka ne sɛ o saa asɛm na aba nnɛ no ɛnyɛ mfiri nnɛ yɛfiri 2013-14 na ɛnyɛ saa a ɔmo pɛn so ɛhɔ na me nso bɛfiri mu na mbisa sɛ Tomaka 2013-14 deɛ mo bi deɛ yɛ mo bi na yɛ hɔ ayɛyɛ adwuma nti nyɛ no korɛ saa enti ɛna ma mekyerɛkyerɛ mu nti sɛ wo so wo pɛ mu kyerɛkyerɛ mu deɛ na yɛ sɛ ne mo mama konya na ma sa kyerɛkyerɛ wadaroma ne nkyerɛkyerɛ mu no nti ne ɛne wodi saa nkɔmmɔ yie paa yi wadaroma okay deɛ ɛte ne sɛ deɛ fifi bo afo kaeɛ ansa na 1997 na PBC nkoa na yɛfɛ no produce by company nkoa ne to koko wɔ Ghana nyinaa enti World Bank for ne ka sɛ deɛ competition bɛba mu nti yɛbɛma LBCs for bi abɛtotɔ bi account yɛno ma saa abɛn no cash flow no wɔ mu nyinaa abɛtotɔ bi enti yɛma PBC bɛyɛ limited liability company president for press enti free saa abɛn no almost PBC a buyer of last resort is a baby or being to be connected with my code where I buy to my Minister of Finance and it's net 75% shareholder. Then I buy some. And to that be at the free 2002 no. I buy a or baby biara. A bomb what they answer or by my DH. Now no near my enquire, I buy near Catadabi. Yet dear, even 2013 for the 2009, 2010, 2011. Upon your movie near or no, yet the club handed. First. And you could do baby near who so a tumano. Tebiaku, what there be as if you are banned by to say. And so, obey a day. Until the young find you money been too. Sabre no good in be hotel, no a guest house or 7 rooms to pay. And I say, oh, I want to run about him. Reach police station, go into the pony. And the Yentminian hotel, and it is our hotel. Bill, now as young quiet to cocoa, no near to cocoa and share not. And the president of forecast said, coffee share not for any cook is should say, you may end and you could see where you will pay. And the movie 2013, and the other said, you might not cost there. Near to be took cocoa and be accounts. You have only been for room, and a man bank boy was account. Upon ye, Jaho, now from 2013-14, and the market share 32%, 31, 30.8. And I'm not yet sure my catch almost say. Maybe Jabo 289 million cities. That 289 million, maybe 42.5 million, a coding bean. A 30 million, a bupe. Office, our team in our so Yanni. Chaplain are not yes, many or workers 1,178, and a commission market clerk 25,000. And so near we a coding bean, near we a bupe, no workers in our account. A sit there and they also about downsizing. Bio, o court is a golden bean if you nominate the Oman at your mocha. 2019, Womukran and Ma Musika, while we are Papano, and Mabutriamka. What the Babu Pia? At the end, another current number 1 visit 1 factory. Child factory way, see way, upon you who was share not factory, when you know said in Kutosity. Say, Obi calculator, said the Obehuno Crew, I get 200 tons a day. Machine 200 tons a day, no. Oh, yeah, machine, I want to be yes, sir, and the 80% capacity, and the 160 tons. Yeah, 330 days, I feel, and my 52,800 tons. We in Kuno
butter no 48%. Now the aka wafa and share cake. We 48% of 52,800 now. Open here 25,344 tons. What on $1,400, sir? $35 million. What the band the Ghana is come 11 cities, 50 pesos, sir. 497 million. Says the cano. What divided by who Juma Oyanwa. It said I will to cocoa 500,000 tons. There's a Juma nipa 200 per every month escaway. Now just a Juma will go 2016. Who have video no and no money and a abaho. I don't know. Nana wadaroma ma memra mu kakra wadaroma sese no yenhwe abakwasam ne nkontabuo ne ade a watwe ya adwen agina so no kire se wa ben so no na wo ye wa famu de se be ya ebetumi agina sese be ba cha wo sai sese be bia ya beduru ne ye ehunu ne ye tie ni no wo obi animde no ewo ho se de wa ya adwuma wo ho pen no ekwan be ne be fa so a ye betumi akoya ni mu ha ba bia ya beduru Wobu a wobu ho se no panyini womu ni madwuma ne so enti eka 289 se so bo se eka na kodu 700 million na no na ye pese nyina ye bisi ho se won to akonya ba ko nka ho o sisa curtain won to ka ba ko kra nka ho esidan e na wo boss aka no na se ye bisi anu ti ama workers nyina egu wopanyi se so offer nipa we nyina na so bia wo yere anakunu ba ko ne ma mienu a na nipa sey na ekofie bia betina ne akata sabia ku aban no na ma nipa abra abo abote ho e na makofa sa susu aso we aba awu kase wo bi nim adwuma na ni so aha no me pese wo bie mu yie kakra me hwe se e bi ade bi na wo san ko no dia me say na me dia na wo ze me say as me kan say kanya me na me chiro because me sabia ku na do share me ni mo nyam president say me free PBC no be ko CPC e ma me ko to amadwuma so entinka ma jamachi ama hand over there anka enyamenti but the who bisa me chire mama wiase nyina me dawa se ne akonya we aye go ba bi aka nyina aka na brofo ba twi ni se de nipa ni wiase nyina be hunu se e ka 700 million na o mo se previous management da bia obi ba wase abadada ana management dada no e na wo akonya wa mami me de chire mo se me sika na me je ya no me de ye pop to 100 articulators opani says o ko bupe o pa abo de kina mo ko abu akwa obo se ka ni nyina party o eti adwuma be na wo ya eti wa akoko no kra wo to no kra o hwe video ni bia di o for it na de o ma ampokra na o mo do o musika tua primary evacuation abra e to cargo cars ade nyina na chiko ko ma eti e ho adwuma de adwuma na enya yo ma adwuma na betima kire na meme wo de mesre na manya akwanya madawase a kire ma wiase nyina ati ase ye person conference 16-17 na me jawa me ko na nado danko akufo ado president e ma me akonya ko CPC no na PBC gina na so papa e di abase ne de na wo mu ai hand over ma wo mu a sa bre no confuse boate ne hand over ma no one afrenya no ye mi se o mu se kwan be no ma fa so a se o mu gu adwuma no ama ho asudre abedi na nado danko aso na awurade asumdwe nka wa wiei enka so bidas Nana Agyenim Boateng encha ekura no de ne dwumade eba wieye e wo PBC ne nsam a wode amaye eno no na